some penny pie, any pana penny was said. Seven penny pa, pana one some, that's the room, baby, a foul position. The two Macam, baby, la samba by the day, baby, oh, no, you're not one. Yeah, seven penny pa, pana one say, baby, oh, no, you're not one. That's the room, baby, a foul position. The two Macam, baby, a samba by the day, baby. Yes, my papa. Yeah, me have a chance you Pia. Kalema, bachon kama bon kontra koma no kwa. Kwa simichana. Ona paso. Jase. Na hwa. Na pomwe. Otuma kuma dawruma na no madum me ho ye. Wadawruma na wonso e. Na no madum me so me ho ye. Ya da na no mase. Me frewa enya bone. Me pese me hu nukure bia efa agudie no ho no. Pese me hu nukure bia ewom. Efise da ne ekwa asetena no. Kontre wa ama. Ntina me frewa me pese me hu nukure bia ewom. Na ba bia nukure da no ye de ato. Te no ntina me frewa. Yo. Na hima free me da wase. Na me hu se wadwenu abobio. Ohima bi se ni hia no ekrodie. Na eye me deso obusame agudi ho asem empanyi bu bebi se nyansa bisa ye nti na abo akwa chenchena ne mu ye du che okropon panyi se opuse numa na ote ne kankan wa yade pa na ohimai agudi ho asem obusame no mesi su dua mesi su pose ewo konti hene ho minim dia make up agudi na kodi konti hene ho na penon peso de beba agudie ho asem na ye owura bi okrom asenu ye fra ne beche wonya ne ba bi kokaka oduma nkoma ne nananom fa ne kransi bechi agudie no de ma ne ma se daachi nkoda nyina mo de abobra asi omu yi ana agudie nam sebu akwan so kodi ohima ho ohima ya yatuni na eye se agudie ho asem na ye wura penten ejira so edi tu na die so ye doso mu na no ohima so kyerese agudie no akodi kontre ho nya sam keto ama menja sankra no ma bo kontre bia makode na simpre bebre abo no bia kontre na adwen se onka no kro mu nkyereme enti eye krono na kontre paso bo nkwada no sabo kroyi agudie no kontre ho na hima de minim yo asema wo kan wadansefo ene hwan pia medase adansefo de chenche ewo asem no madansi no odi kan eye kwakudua ye wura bambuni no de otoso bi benkum hene si asem no mu dansefo nifa hene enso ka ho enna krowura wankasa wofa ye wura wo hene pono so ya asem no dansefo o dansi ni otoso num na ahima no ma say you dance ame de me be mu da ben a wo yi madanse ohima agudie nse de mani asi abre wo ho no pese nkwara nsa ka magudie no obi obemma agudie no ho asem bia so bia no aye me dance ni nti na me so ma fra me pese me hu no kra bia wo me fise ne kontre oba me na ase ha pia kontre ba na ase oba me na ase ha ne me dase na mon kan hu no se osrane o mfiti preko pe entwa nkro pia wano ati na hima mejo na nso mon kan hu no se brebo
odwuma tare ho pia me oba time pa a me hojo na nso me honyo nti mo hwe na mo ntoto nioma a ewo samoye eni nti na me fro kontre na pomo ya ana no da roma me hoye me fro we nya bone me fro wa eye agudie ho nsem e koso wa ahemfie ho no ena me pese me humu no kure bia na ye hu ne ewo se ye de to da be na sansem no shaze mentewe efisa danu ye kwa asetena wa ma senya asetena bia na ohini bia ba ena nya me nko aso so na makwa asetena ma amada no me de agudie ni ntina me frɛ ba twa agudie de ahini ma te sɛ kont jase ɛsɛ agudie bia ba bedi wo nkyɛn a ɛyɛ kwa akudua ɛmodea nti ɛno ho ntina me frɛ ana sɛ bie buru asɛm utie mu ye agudie na nkasa ntimi nante ɛma me nkyɛn agudie jase ka ho asɛm me nim agudie kura wo ka ho asɛm ana agudie na sɛmo pa mon ka nkyɛm sɛ me ma mu bi me wo pii agudie de ahin ho asɛm pɔtee na mo kai jase abɔ kwa adu wa ahemfie hɔ sɛ kwa akudua mo agudie ba bedi wo nkyɛn na ade na wo twa ntroe jase no abra magudie ɛna kwa akudua no aba hɔ abɛka kyerɛ sɛ na agudie ayira asɛm ani me di no no me busa sɛ kwa akudua bɛka bibia kyerɛ sɛ na agudie ayira obi amai na afia de na wo sinkunya wo ni ho nim jase asɛm a ɔka yɛ nti ɛna me pɛ sɛ me hu no ɛnyɛ de yɛka nyinaa na yɛ no korɛ ɛnyɛ de yɛhwehwɛ nyinaa so ne yɛhu enti agudie bia medi wo agudie bia ni me ho me pa kyɛw ka kyerɛ jase sɛ na agudie medi me ho kontra agudie bia medi wo ka kyerɛ jase sɛ me kontiri me sɛ agudie bia medi me ho me ba na somdwe mo kontre agudie bia medi wo me ba me nsuja bodum be ma me kɔsa no ne enwo mu enti wobetimi agina aka me nkonwa a meti so yi sɛ aka ho ntam sɛ me agudie bia medi wo me nka kunya wo te ai sɛ wo a wote hɔ agudie bia medi wo ɛno na me kyerɛ mu sɛ agudie die pii wo me ho na me hu agudie kula mo yɛ dai mo ka ho asɛm na wobetimi atena ase aka ntam sɛ jase aka kyerɛ sɛ wo no na agudie abedi me ho ana jase nka sɛ na agudie abedi wo na afia de o se kwa kudua magudie bi nko emofra bi agudie bi aba abedi wo no yɛhwehwɛ a yɛbɛhu nti na kyekyere boa ade nti na monka kyerɛ kwa kudua sɛ na agudie wa me hɔ a wɔmra magye na mo pɛ mo fa kwati kwa bi so sɛ sɛdeɛ nya do asɛ deɛ me bɔ nkora ne korɔ no emprempren so akora bi amaka kyerɛ me sɛ wɔgyina agudie na manya ama no kontre mo ma adwene na ɛdɛ yɛtirim ne nya adwuma o kontre na mo hu sɛ moyɛ nkunyasofoɔ kontre ade a wo yɛ mani nyi hu o ade a wo yɛ no beka se mani gye wana me boa na agudie we ya no hima bi kɔ no agudie we ya wo hima bi kɔ wa hu ne dia so hwɛ me ba na somdue mu enti sɛ wo se agudie bia ni wo hɔ a mate no so mate na emom hwɛ opo masibere ansa no afra masembu ebobɔ ebe ba be wie ni ewie so so ebe sa abɔ akɔ ba bia ne fini o cheme o ban re ya o den wasu ne kwa wura dem chill mate ami asetena bia ni ho amakɔ asasi so a ɛka wo da manu mama di foda metete wa se de panyin no kɔye no de no o ba yie kura wantimi na wa woni ba yie wa na abɛkɔ aya agudie no asɛm a ɛba ahemfie no jase wo bɔ kontre kwadu ɛho asɛm na meke me pa cho me frɛ no ɔso onim agudie bia ho asɛm bia enti jase me frɛ sɛ nokura bi ewu mu fa betuja na hima meda wase free yen nyansabo akwa mesa da wase bi na ansa na mehye me kasa ase no mesi ni PS ni ta asi ni pose agudie no ewo konti na ote ase ne ho kan yi na empanyi bo bebi se etutanti ase to na enyewa eto wotwe no so na puso ma bo frebo tikwa no se puso kro na ma abro ya taboge hu se na ya taboge enyem na so kum so no em de so ase fresh ase ni bi na hima na agudie no wasam tintinti onyina ne se ɛho asɛm sɔre yi wa ahemfie ma agudie ne ba ahemfie
Yegusu a ye kana dansini na onu di adanse afa agudie no no. Ogusu kasa na munana. Se jan yo se piaw. Ebe wo no kum no to ahimfio. Yanim. Ko ba sa na ama asam na ya roho na asa yenyan. Iso men so. Ana se agudie no ho asam koda kakra. Eti omua na asa funyan biem. Ye doso mu na asa agudie no akodi ohima ho. Efro ohima ho a yesi akodi kwakudi ho yesi akodi we eti mua na mesanya ne ntie se agudie akodi kontin no. Ene me frɛ kontin se agudie bia ne ho. Wo boa. Mesi pi esi ne ta se agudie no kontin no. Benkum ye medansi ni. Senku asemi so nim die fa no. Na yi ma medansi. Eni se asem na de be ma so de. Pia. Na mpani bu baby. Ase dudu o se dwa e dom na to. Pia. Dudu o se dwa e dom na to. Sa. Na mpani bu baby se nyansa twa sa. Dudu o fa so. Pia. Na yi ma asem na ja se kan yi medansi no. Enu kure tudu. Medansi. Asem no ba himfie. Egusu o ye twetwe nsane abasa do so no. Bele so pe no hu na to do so. Ye do so no ne hu ne pomasi bere no. Na obonefo bi agyan. Ni wo je na nsie na chi. Ni ko chi ya se so. Ye ko busa hwan. Na sala te de ne kontire. Manenka wo ne fa kosi. Eje gudie ne de no kura nyame anim. Se kontire tra ka se gudie ne no ha. Mesira meka. Wo twatro wo ni. No amfa ni bia ma wo. Na wo bu. Ne yanko nyaso fo kwanso no. Wo mfa ye ne. Kontire. Kwa kudua emfa gudie bia meja o. Kontire bibi so wasem o. Me say kwa kudua emfa gudie bia meja o. Ebra nana hima e kasa no kan sem bi na e ma gini nya kakra. Wo se mo kwa asetena mama na musuma ma obi be frɛ me. Hwa na musuma na? Eno de e pese oyi anu ansa. Madaroma. Me nsole me pese oyi anu. Me ba. Wo pese hwan yi nana hima. Wo se omusuma ase obi me frɛ me mra. Mo kwa asetena na me mama. Enya no nana hima busa am. Nana hima ase me busa wo se. Abusia. Me se bi nya do se bi ebru. Sa. Se nyansafo opa wa wia wo. Ni yeyi se wan a o so odwene. Sa. Nya se odi nyansa bi. Asem na wo bisa na yi an ani da bi. Wan ne e ba che. Kwa kudua de gudua beja. Ba che wo. Mesero. Empa beja wo. Wan e no osuma no. No wa himfi obi abusa ne sa asem bi sei. Mumusa mo se wan na musuma na so me frɛ me. Benkum ne suma. Oba ba kan se. Benkum ba wo so yare. Ba na me yare. Na nkrabe na de ma so me ko kan kire. Oba na me yare. Be se nkrabe wo se me ko kan kire so wo yare. Wan ne. Oba na me yare. Na de mi so. Oba na me yare. Me ba ye wo didi. Na me so kan kire na me me didi aduane. Me kwa me kan kire me so wo yare. Na me didi aduane. Na aduane. Nananom se bi anya do se bi ebru na me ka no. Sa adwena da otrim na anya adwuma oni padua ye dai ebre. No kure so mo soma so me frɛ me mra. Eda no man kwa assistant me ka kire ne se onko ka kire wo mo no se mintimi ma. San se eda ne nhye mitiri se me ba asetena. Na obae no na me di banku. Obaji mi nsɛm di. Anya no ne ya ka ho asem. Eno na me ka bi so. Eno na me ka bi so. Wo di banku ni bi. Na ajase obi aba so bo se banku bi ayira na. Mempanimfo enya no ho asem na meka. Me so kura nya ho asem ne hia me. Ka kire ne se kwa kudua e di agudi abeja me. Na o ma ase wo beje. Nana hima. Se de kontire kanu. Ozi kwa kudua de agudie na beja no. Na so o ma o beje. Na asem. Se anu ho asem na wo gei. Se na mai na na se agudie na ho asem anu wo Na de na se bi anya do se bi eburu mpanyina motie akunya so na motiri ma bobew na mo ya nyansafo. Munwa akuru anim se agudie na kwa kudua de abeja me no. Na mo we kwa kudua wo. na agudie wo ma Ade na mo fa kwa kudua no emma. agudie wo ma ho do se ade na mo fa kwa kudua ne ma se na nei. Me ba beji magudie na munya madan. na waje atumu ne kwa kudua na ba. Waje atumu chemu dum ye no. Waje atumu yi na afia betu na. Amu chemu dum ye no na mo pe no. Enti mo yira kwati kwa. Bisa kwa kudua se odi agudie bi ma kontra na. Pia nana. Kwa kudua. Nana. Odi abono.
Obambafo obi wura mu. Mmamu. Odurufo wa we everything ta bepem ne. Emlane ne sadoso. Se de wo kasa se obi di hu ato so se busa. Oh, Enso to from medical. Na kwante wanso ade so unhunhuna. Kwa kudie. Nana. Empane bu be mi se abu mu ba obi nkurukyire ne ho. Se de na he ma se wo no se. Wo di agudie bi abre konte da so mfa gu ho. Ana wo fa bi mre no. Nanu be se monyam kasa kaka. Se de wo kan. Se de wo. Na he ma kan. No kre. Di agudie bi sa amakodin so fa. Pia. Nana. Kwa kudie se de wo asen no. Wo se no kre. Wo di agudie ma kontire so mfa gu ho. Yo. Ti ementu konti hene se agudie no wansam na menene kan nti onko famra. Pia. Na kontire. Se de na he ma se wo no. Kwa kudie aja to so da mawa. Wo so hia agudie no wona ni mu ya. Sesei. Agudie na kwa kudie so da mawa no. Na he ma se no wansam no kanti wo hia agudie no. So de beba. Eja se de ade brewa. Japan ni ti sha ma akofa ba. Da siri ne jira. Da siri ne jira no. Baba kwa kudia. Kontire nyesa. Pepacho. Wa gudia na ade ma me se me mfanto no. Wa ba abebusa me pen. Ara maka cho se me mfa ma wana. Da. Sawa. Pepacho na uhia. Na kudini uje mseka sasa. Sasa na nanu afro mo mo bisa ne. Mo. So mu sa me pen. Pese ne na obusa me dia. Ene ne wa gudie ni. Uhia. Na. Krese no anu no. Oh, yes, of course. Yeah, mwamu. Pacho. Enipa kasa. Enipa kasa. Eno ano no. Na hwa na esa. That's why me stay busa why. Eno ano. So kai o say. Nine. So fa me chafa mame. So odi ade abeja ma hwesu ye, tua me soka. Se bi mi ntimi emetena funu hu abra mi nye dey. Mi nsu. Ontua ma price kama me. Hey, apa Dia na ba beja me no. Mi jimba akoda me chefa san se ma hweso. Ye ho amase. Ba ku be na ese kwante wuche. Nana, se we me de ba ye na si dinti. De ba ye. Itu di mani bana na abeje di abra mi. Hey. Agay. Na otante. Nana. Benkum. Pia. Ti ementu konti hene se agudie no na wo no ho a wa twa ntra ka chem se agudie ni wo no. Oye mi dedua. Pia. Kontire. Nana he ma se me nso se. Se da gudie ni wo. Na wo ye ne akina enim wo ni sei. Dansefo be ma ogitu se wo no wo no. Na ve wo no. Wo sa kwa kwaji mu bio wo nanim nti. Na je se da wo pese wo fanti. Na ase na eni wo. Enu nti Nana he ma se ni dedua ne ho. Pia. Achi dedua. Pia. Kure mu. Nana dedua ne ho. Nipa nye titi sa. Mate. Wachi no. Adai. Aje wo. Eti kaka na wo de beja me na so mai. Ne fa no. Wachi da wile sa. Wasin dedua ne ho. Yo. Afensu benkum tie. Nana. Jase. Ni ti obru Ti ementu benkum se. Mwamu. Me soma no konti hene ho. Okoba be twa ntro kire ne mpanimfo se. Kontire yare. Wa bra na onyare. Ehwanti obeka kire ye se oyare. Nto no so oye medadua. Ai. Benkume. So. Me dan ko ni wati. So. Ade benkum tie. Ampanyi se no kaka wo yi se bia ti se pieto nhoma se de obi apene po no obo no. Ne we de wo twantro ama na chew. Na ai masin de dia no. Sanse. Wo twantro wo na ahema ene ohene ene atankunwa anim. Entu de dia no. Asemo mpa. Nana he ma. Lipa ne pen ho ase. Mo. Asibra. Na ahema. Tana jase oni abusa panyi ni mi dwato amu. Eja to nyina ne se mpa Nana he ma eche omame. Sebi. E bia ni bre na wo me so. Ni mu se ekuro anim da ho na wo mia wo ekuro nanim. Ai. Mo nseme kontini. Kwa kudu agudie no de beja wo no. E adanse wo de beja wo. Kwa kudu nie ko fa agudie ne bra ne fa ye nya dai. Entu ye. Nanso mu nyina mo fa akire etwa kwa kudu a ejai. Ti dem nim se ya sembi na mo pede aye dai. E de ahye me. Se de benkum kana.
mimfa wan ofa wan yo freten na meka nanso oba hima de dia na wacheme no megitum medana se se watwuma so etia biem mesai samai eye benkum edi ma benkunya de ntia mesama na ne se wade be ho mene ne kwa asetena oyenkunya so ni me kontine oye me benkum aba me fie amfa aduane anka me ho pia tonsa enu wadidi empo aduane se de osidi no me ba da sakura esugu ni ye me ma me nkasa bi pacho ma me bokro no wo benkum ana wo kɔ na akwose bibia kyerɛ mi wura ɛna na hima na nkɔka no kran kyerɛ ne so ne ho yɛ na wodi ne no nim sempo ɛnɛ yɛ asetena ɛna so se ne nsa kutadeɛ mu na kɔtwa nkontompo sɛ me yale wɔ abra me nyɛ dɛ wunyare ɛsɛ sɛ wo hwɛ manim guaseɛ me no ba tena o ya ntuni so sa ɔde bɛyɛ wo so pia tinana me samano etia biem sɛ bɛyɛ obedi mi banku kɔtwa atrɔtɔ me so no na egine banku no mo ho aduasa ya ka banguasem ya ka banguasem benku mo ko se benku ayina benku ye yada benku misaw ensama abam mane me nato me hima usana misa wani dia asem na chidie Mani di akire pa. pia na himari se die ukontire akasa kire woni wo se osamai benkum ema kwesi se mpanyi se kemprenke nko kapenku ka menku na nkampesenku komponku na ponkonso na nso di ni se wo se wo ba ne nkyɛn no bra na nanom soma benkum ba se wo bɛfrɛ no wo ba no odi banku ana benkum bedi banku bɛka kyerɛ na nanom sɛ kontre so yare wa bra wo nyare ono na se me so na kyerɛ me pacho pa o kasa na tia me pacho na kyerɛ sɛ kontre kyerɛ sɛ benkum abetwa nto ato no so ade begye ne munyam ne senti osama ne ma so atwa nto ato no so no de to so mienu aye kasa ne awie no wo se ne banku no obedi ye no odi banku no ma ne yam hye no nkanka ne ba kura yam hye no nti banku no wo saje banku no mo ho aduasa se afiri we na sa na okontre kasa kire we amanabo ka che ne se no nso mesom na manko na ma so dabi manko hwe na mi ko didi obanko hwe ni a obetimi agi banku kura yi seven brothers na hima ama wo so ba ju obi agudi atena so saa ama ne ba so me pamcho kwa kudi agudi ne yakuta na che nisramu na hima we de wadaw ma nyamaso mese kwantaka kwa kudi awaya de unna nanom ko waya de ebehia nanso yesi bia no manenka obetimi akoka babi apeto wo ko chichire ma benya asem matenana akwan na wani ni betimi gi ade pa tena so se agi banku na hima eya benkum asem no sese no wo tran so ana se obetu ahyeda da bi mentena so eye gudie ho asem na me frɛ nti metu ahyeda da foforo me frɛ asem no pia ahima peso peja ni mu pia jam so a me na me yire na me manyina be kokko didi woni fie entro bra bia bo mani pa fa ya mu mo fa nya futuo umma ho so bebrebe ya se bu nyu obi asomu ya kan sa agro na se bia bu asempa wo hina wo tia paka mu no wo se nka se wo na me ameso no ade na me nka ni no kre etoda mo hwa atentere ni yati woni asam na me de ba ne me temani mu da ase kwaku mosi ene sewa fafuro na me ba me stress nchawo de me stress nchawo asam penipa onipa na pa ne wasam wiase mu asam penipa onipa na pa ne wasam dwe wuta mpanyina usawa ne memu adasi kumu bebrebe de asam ba dabi asam wanse da no di wa danse e hweye le okoni nko da ramon sansa mesumanu awiakete wiase mu asem penipa onipa na pa ne wasam asem penipa ni pa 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 na pa ne wasam dio be guano ya no ana obetwa asem wante da
odi one dance yet. Yeah, go. I say one me free back. That's the room baby. If I won't go see shit. One baby. I say me bad baby. Ufi fu frania.